Wu atemu ni wasase so ha. Ebre wu a woda mpamu a wo amanfo Komfo Gyau die kure oya de o obo nipa o Komfo Gyau die wi die ho be kire ye. Amanfo ka ho sempa no ene ne watemu pa. Se mewu Komfo Gyau no onye. Itim de ye ka ho sembone no ene na obu nsem gye. Nyansapo ka samfonyi sini ya hwefo papa bia mo refresh chichi ni mencheye ya sa tena se ya bia ya tena se senso de na mu ni mpanyin fa adwen isanse de nananom achichi ni nyansa kwaso na omode ato ho no eno ne yepem mpanyimfo a wo mutiri mu bobew na omunim de ne no sane sante kotoko se bodem ni bokwa bodem ni sane isanse se bodem ni amesane na wo se wode wadwene ye adwuma kokusane a unhu se de esi bopo no ye bechechire Yedra manfo so ane aka ya anom enti enne obusu apanyini owusu aduomi mesi nkonwa mesi nkonwa na mene akokoa ono tewa na no ayese rere a ya che ne de beye enkwan wono enam ne nesi nkonwa wa hanom a yawura mpanyimfie ni mpanyindemo ni yebebo enkomo enti kame ho na yenkohya ase sanse enkosi awiye no na wanya bibi papa bi e de afrimu a wo de bebo bra mene Esiopemu Komfo ena ebedi nkomwe nana memo akwa baba Nyansapo jusu awisi na ho te sei nyameni esiom adaroma ho ye pa ya dana nanom ne esiom so ase manti nyamedin wum adan mesi nyameni esiom adaroma okay ena adidi kan ye okay se nyame no wo esiom on frama ye humi se frama ye humi ye nyame ti nyame ni ba bia wote se na body oboy nimu no wo ti mebo nyame na mebo super mu na owo ni mu ntina me kansa okay yate ase awusia samu amohu zede nkomo no besi akọ yetane ne bonkomo na ye ne bonkomo nso wi a mu amutimu se afiri mpanyimfie na eba ene ade a ene ye nkomo bo no ebejeja ne ma bebre so a ye nte ase ewo nananom akomo a wo mu kom ene wo mu som mu bi no a ye nte ase no ye gina so ebisebisa ne nsem ba akomienu mi wo mfonyini bi wo ho a ye be kɔ ne akɔ akɔhwɛ sɛ ne mu hwɛ a ya tena mpanyindem sɛ de meke ma wo mbochi a me nsɛmu a ene asie a ye de da asan de asi so a me no ka sɛ aduro ene enu anu din kane na ukosuku kura ubobi no ano ye de yiye nsuo ni ade a enso ene bibi firi so abete homam eno na ekoso ha no ansa na no mema na akoto nwom ba ko bi dia mamnam de bie pono bibie pono wi a memesremon masa me yakohwe mfonyini bi aba ne ye ba ya ba bedi nkomo ne yepa na wadama we de ye be sha agro nase na se de ye nimu no ene wade yomu no panwum ba ko mienu bi fa bi kwan na mame na afi no nananom ma ye kwan ne enko yo ojo ay oje ye oje nananom suwansu ay oje o omitimi mu atwebu anam wabusa mpanyina hwe ne akwa akunu o omitimi mu atwebu anam wabusa mpanyina hwe ayi wabusa mpanyina hwe ne akwa akunu o omitimi mu atwebu anam ayi wabusa mpanyina hwe ne akwa akunu o omitimi mu atwebu anam wabusa mpanyina hwe omitimi mu atwebu anam ayi wabusa mpanyina hwe ne akwa akunu o omitimi atwebu anam wabusa mpanyina hwe ye wabusa mpanyina hwe ne akwa akunu o omitimi mu atwebu anam ayi wabusa mpanyina hwe ne akwa akunu o omitimi mu atwebu anam wabusa mpanyina hwe omrintibrim trebu anam atwebu anam otwebu anam okay wabusa mpanyina hwe ai de tini se ye ti wiase na Ghana he we sebe ade bi ebeje munimdi a ye busa fi nananom o hwerebu ane nananom omo na mo odin omo na tumi nyina wo munsa nti se oye bibi ne wa mbusa fi mpanyin wa mpanyin ni nananom abosom se wa mbusa na oman kyere unimdi a wo yera eni ti na oman ye na mebebiri ekofo bi ko kane no ne nananom tete no de no mbusa obekọ ware obusa obedu kwan obusa kyire obewura fi bi mo obusa kyire ade bi o ma ebi no mbusa ba nei ye mbusa nti o metirim nim anse na ba ye den obekọ so obenyina kye no
Iso obusa pini no ache okwan pa no afaso eno na akeka mu a wode to ne sei ni saasi so bi mame omintimi mu atwebu anam e wabusa mpanyina hwe ne wakọ akunu o omintimi mu atwebu anam wabusa mpanyina hwe ye wabusa mpanyina hwe ne wakọ akunu o omintimi mu atwebu anam e wabusa mpanyina hwe ne wakọ akunu o omintimi mu atwebu anam wabusa mpanyina hwe na nanu mo den ti ebuso mo wow omri ntimrim churubu enam wo bisa mpanyina hwe wo kọ akuni wo bisa mpanyina hwe ade a wo ye ebi a wo kọ aduane a wudi nsu a wo no wo bisa mpanyina hwe se ye eye de wo kenso enokre kane esebebra asante koye ansa na obekokora no na obiri Komfo yodika bisa wo afachi won se we amu kwedi agise editire we sha we amu kwedi agise mu de eduro we ya ansa na mbekokon na amu akọ na nei mo kwei mo bisa mpanyina hwe na mo kwei enu ti ne yakwa na yasa abesi achi ne nko yi ni sanse yemisa ne hu se bia ye kọ na wo se yakwa na ase ye nko awe abusiafo yenya bisa mpanyina hwe sesese de nkomo a ye bedie ni enti ye betimi yakwa mi gidi se nananom bie kwa mu de amaye na yenko na yenkore na anu ade ya abra ade eto santeman ani na ye ya kwankwaja som a efe na ye de ebja ya bere wakwan no wako ekura no asopre mu Komfo Gyau eba hobi na oye anwanwade bi se de we nyina yinim no we ne de na nya kwadu a ye nyina nim se ya na otaye no ne ye bibi foforo a suman si ye no na oyo yemfie ni kutwa si ahwemienu santemi nko ne yenkohwe emfamra ye ba ye beto ayenko mbɔ no ewe munyina mohu sane esi ekoye yenim abakosem kakra fa ho na nyansapo yenim ene se kanim podie ene na bibia ye bibie ka atesa ye bo from twenimu a na nka ye adehyekan de titiri wo hene ene ye bo sa agro ne de mano na otisi dwom na osa otehye ne timi sabie ema ne ye bebo a ye mo no baabi basa ene nsacha ya ba ama obi kura ware ana se baabi a itimi ebo mane ye a obi anso tumi sa enye obi anso na otimi sa ansa na abete si dwom kura no osre twene sre nananom esre nananom ahemfo ewo ho ansa kura na bete asi ma watima si na wonnim se de obesi ato nsa ne obeye nso a ye nkoye sanse itimi chi udadua ho bia na de okoye no na okoka e de atia nananom nanso sumansi fomu no asuopemu Komfo Gyau na osa agoro bi wo wie ye ohu na ohu ya etese no ye ni ka misa no asem na ye nkwana mi gidi se wo be kai ade ye de ananse de camera no deda so a enti wo wie kura na abekwa konya bi wontinten fidi no so se suman eba ya na osa from ebere di kai a suman si ya osa bi no ana da bi wonsam kwa ku na nkasa from ye na agoro. Okay, suman ni de say bonsam kwaku from no na agro ato pre e wodin ahodo bebre ye na agro a de fonton ti wote fonton from ti ntumpan ne a bebi wo bia wonse odi mekeba se me kwa himfie kwa no mbo fonton from na me ho yirame fonton from na sabe aya ye bona himfie no sabe yesi ade hye na esa se abosum angina adehia ka adehia nyina enukre abusunya bia benya adehia ma adehia tere ama ma be ye dehi kan a ifira abosum abusunya bia be ekuo ama ma nan etime gina ewa abusunya bi ma na asase bi so a ifira abosum ene hwe bredi hwe bredi aye hwe ni pegua enso ye bosum na chichi kuru na mene kuru na bia kakraka nti wutimi nya bibi obredi wa bra be ye bosum no afirim iti tetene no omo chichiri bredi no
Sanom wa agro bi omugro ha na aka obisi na e tian from this agro no e ba nti se no use tian from agro sa agro no wo sa enu che sa da na oye bosum a agro na himfie wo sa bi bosum ni agro no kran se ni pa na e wa busuam na e beba nti from na kwaku aya otai sawo ahye wa himfie no ono oye bosum brania oye bosum kan a ofi odoman koma oba ya che oba kran sa na hinsem kura e beba nti onim dawuro no wonim tumpa no wonim kuntana no ade bia e wa himfie aye bom twene bia bom bia ne de ka bia no kwaku obunsam ote ti so kwa himfie no koto se from di agro na oti sudwomu a wonim de nti a wo sa ote o ka asem bi se kwa himfie na fontomfom no e bo a wotewa na ho yira wo enti ebi asisa da se bi enye akomu na akọ yese bi a wokokom bi a ntemu se wota afra kintipa ufra ntoma so na fata wo ndasi fra na wo wadi bi na de ato ha no se pa na ya na fata ebi asisa se wo fra ntoma e wo dwumadi bi ase na ebi a aba ma wadwagu ho ama wasam maybe ko himfie e wo vanse sehwi na ya ojebi Gyau ya ojebi na himfie no bon fontom fi ya kwaku sane sane of fresh am ne ka chen so be se one yewu akasa na onza achamefo no bibiri na ya kristofo nti no omo nhye da mfa abosunsam ho wa ma ne kwan anko nti o cham ne ka che da be ne se bosu ne se o be so ka asem che o ma hine no de o ma ne kwan ma ne nko na da be ne o ma ne kwan ma ne nko ma ne kwan ma na nko na ya wada ifiara mu yiye mamre nkonya fie bibia wi na chiam ne bohwi no wi antina bosu na hu bibi e wo ho anka obeka ba ama na anka nti no chiam no asem we asi asi e wo babie ni ache be e ko 5 years sa chiam no film nti bi anka ma ne kwan a ke bi anka bosu betima ka kire na se na bi a ade bi se na e ba bi a wakoda ekura si eso wa ama na nko isi enwamu isi pa ade chenye na isi etino suma de anse na suma nsi fom no wonsi fom kwa bibi nti no waba suma nsi fom kwa even kwa fasha se ekoyi enye se bi agoro ni nti na bosum bi asore ya no wasi da bi anse na suma nsi no one ebu wona abosu no soma ne se Komfo Christ okoba bi fo ni ko e bebi kro okọ ne se obi ye ni bibia no wasi fom no ko ba ama ne se me ko ye no Komfo ho ye boni bia enka no obu anso na obi pese oto aduru na bosum na si na wakọ nipa n'anim akọtara ne naso onkasa otu maduru bat de obaye no nipa na duru no enye adwuma nti bosum nsi fom kwa wa bra ye goro ana wotin dumpa ya wonsi fom kwa ebia na bibi na oba beka na ma ni si fom okay se enye bosum bonsam kwa ku na si fom na ebia fontom from ama wo sa se bonsam kwa ku si fom na wani kan se me no ti we a unim sa ne sa nyom kro ni we ni kro ni kwa me kom ye na aya me hia because na se me passa pa nti ya me twi bi na me hia na ma me hwe ba sa fontom from na nkasa de me ya me mu de me nya de sa fontom from na nkasa no me nya de sa me de nyom kro eni kete ni kro me hye da anya de ba wan bi na me hia ba nyom kro ni de eni ni sa pa na ye nwanwa se wa nkasa de wani kan ntimi nye nanso suman na na bonsam kwa ne bade a otumi sasa ne ade ntia onu nim dodo chen me enti mesua na mesua aka ho na amana sa be ye best enti nim na bosu nusu nim enti owura mi mu na yese me de ne de ni nyina na aka bum wonderful enu tina Komfo komtiti a kire na sa se be abosu ne ba odne de be ka ho je se Komfo do nim sawo so sua na bosu de ne de be ka ho amana ye perfect enti bonsam kwa wo nwum bi a wo pa na nwum bi o pepa eti se enyu di se ona manaju otujo aye oba inye ona manaju otujo so oba inye kura ona manaju otujo oba inye ona manaju otujo aye oba inye kura ona manaju otuja e kire sei o se beifo o chi beifo baabi na oto sa anyu ni se ona manaju hu se eja na na ode ba no chi no enu nti na se utwa camera o se light no o so na to na ni unu se beifo na eba o se beifo na manajo nti si fom a o si ne huhu mu nti hu kanea bia unu se beifo na ebe try na hwe na okọ bia kanea no ewo no wono no ba ya na wota kura dua bia mehu se nansam honum bi wo bae dwumadie bi na ne edie
na wo kura dua bi sa wo toko ba bia na obi kura camera no ne ade a nti wono hu kan ne dia onu se bayifu nti wo pese wo de piano ekoho nti no one pe camera no nti enye se picture wo betuma twa no but say light no so na to ne dia direct for nim se bayifu oh my witness bi me dia dance e pa say sa nipa no otu ne dua bi ne kura wo sei otu ko mu sei e na wo che amefo ni bi e ka kire ne say eye light no camera ne light na eto eni ni basi wo say bayifu okay okay onti be bia light ne wo no obetrea so obey me de be say ese opese light ne free ho enti de obey e be ma light ne free obi obey enra kra me nya ne ntese say phone kra ore obi de obey tu wie no hu say ware obi phone na bi bia an show say bi ma no atwa na wo senso anya ya da bi bia anya na yese so ma ni sidi ana mo fi ni party bia mu say 31st ni say wo say jamu japa rem na so kura tuntum no ho Gyau samu am gya ni nyina dumi so say me yanam de gina he eja ya so eja ko ana wu gina mu na wo ba no me de mintim bo no ba no gina okuma am ni dumi nti wie wa ante yawo de manti yo bia 31st at the first nti da wa mane was the first na fini bekwa na wie ya ono okobon mu a ade be chi first na no aba nti oba wo se ansa na mo nsu ono aba no Jesus se Gemansa o se Komfo bu ono ma bi kura no won mai na wa hyeda se waba nti se boni bia ni me ho na fi bia ni me ho san bia ni me ho dia na ese obeba na obeba so dia Jesus se Gemansa o se jamusu de wutimi fo wadwe we die me Thomas pa minya sanfunyi yanka mehwe na me wase agina producers ya yensaka momfa nto so na yahwefo nso a ehwe ne ngban se Thomas wafo ne Thomas fo ne ye doso pa na yenhu jana na esem minisa na de camera doso yi ye benya bi na ye de atoso e de amam enti yemfiri na wu gina jan mu ekomu di agoro saa kopse okoye eno kire se ne tumi na no wo no okoye no enyirai wasan de aba obeto aso asaye na dwuma se de oye no nti afibia obesem afibia nti waka kire ma chidi fo no mpanyimfo se da wansa gem no na esada ne de wa amano no that's one day obebia wo se wo sagem an afibia ko na wie no ewura afifum bia na dwono iso sagem wow edi ebiem na na mo ye 31st na se asante nka so ye nkyekye etu na chirifo ni nyina afo se mfunsuo bi ye no afi ba akwa ama ne o man koyi ama no onwe se afi asim no o ma biemu ensansi biemu na obehwe de obeye se de be abosu no betimi de omusunsun aboa no bo odi busu machi ba ne o man koyi ba ye ono an mfunsuo e wo se wo hwe se me yesei ntina ma afi we ne o man koyi afi we no obu onso na onim sa de no oye mfunsuo ba suma ne timma ne hu se yesei ni se ya oye ntina ma ne o ma ankoyi nti asante nga so de nkyekye ema na chidifo nyina asante nka reverend pastor na say oye ono po so minim so ko Bible school so na ne ga nkyekye ono oye hwan ono yesuma ni bia oyesuma but onche na busu ubisa na oso yinsu ubisa na oso yimutia ubisa na oso yesaman ubisa na oso yedua omo ni support ni kra wo so ye bofu bi so ye de omo hu but say o si ye ne nkyerɛkyerɛ nso o si ye ne dwuma no kure nyame anim wama manya dom ka kanipa bu mu mekuro mu ma na nyama ba ma akomu obi ame wo no abso wo ben mpanyimfo se de mpanyimfo eka no se wo ben nsu a na wo te se aboa kɔtɔ aya na wo bɔ ewa wo hɔ no mu wo ben mpanyimfo se ya na wo hu akom no mu nkyiremu yi na wo tie ma wo ben wo mu ma ne ma koyi ma wo asante nkan so wonwum bi ɔno nso pa na asante nka wonwum bebre bo me be se mienu miense bi ojo aye oje aye oje asante nka ojo pamu basanti aye asio pamu basanti aye oye krunkrum asante nka pamu basanti aye ni pe na na fa we ne ka ho mai o beto pamu basanti aye asio pamu basanti aye oye krunkrum asante nka pamu basanti aye ni pe udi netia o beto
Pamu Basanti. Asio Pamu Basanti. Oh yeah, kron. Asante kai. Pamu Basanti. Ipe udi necha. Omo beto. Wow. Ose Pamu Badi. Asante kai. Oh yeah, kron. Nti nipa so udi nechi na uti na futu a omo beto. Okay. Dibetia ni se ubedi nechi. Nye se udi nechi nso keke obeye kron. Sanso no mo ye kron. Watie ni nsem no. Eba sa ho beto. Wow. Oso ne de openkabom, ompe kokonsa, ayaka, ahoya, ani bre, sa nyoma de ompe. Wo se we nipa a wo so hu se bosumi bia ubechenyi wo ye na ewo mu na de wo ye foforo agu. Oye be no nana. Oye ne tise usu ne oban na wo bon so wo hwe na bia boni bi wo mu a wo se sana de papa aba. Ahanti wo se de car tise oye no. Sa ne nipa so check wo ye no asesa. De wo mi se oye ni ya no nkofo akoye oye ba ko bi no. Ntina na mi se wo ye. Suban se ye bebu. Bebu de se mi se Matias ona. Wo bi won ma anso na ja. Mi ju bi sa oye na, nse bi sa oye di. Me wo Matias oye na se. Ra no makofo oye ba ko no na. Osi suban bi ho ho na wo hwe a. Wo ye ya amu wo no. Ana akoko obi hu ase medie na gitwa ba ye no. Wo se wo yi firim na de foforo ebam. Ai anwum ya wotu ye. Aye wo ye kron. Pamu Basanti udi netia wo beto. Ana ye twuma dwesi so. Se sa Roman for kra wo nwum bi. Eno Mary ba Yesu Eno Mary ba Yesu Oye kron. Mary ba Yesu udi netia wo beto. Etibumi ye musa se sa anwum no na to ye. Hwana de ba ma Roman fo nya to ye. Na ono ni Roman for one ebe aka mebusa o say ho na ebe Asante nka bai ansa na Roman fo asole no ebeba na Roman no so no eye spirit eye bofo na Asante nka so ye hu bofo kro ye so ye nsuo so ye Roman bofo so ye saman so ye de ye hunu na eye kasa na ye de ye dwom so won kasa na ye de ye dwom mane ka ho enti kasa no so betima cheji kasa de ono no de abehwem evi say kronkron no pamu ye kronkron ti na asofo nyina gba asu pamu na asu pamu su ne bane Asante nkai na o se Asante nkai pamu ba Asante nkai ye kronkron ti nipa udi na chi a ho beto tinye Kristo nko na okodi na chi a ho beto ti na this enwum na faso de ono de abehim wo mu se Roman fo na ato de nanso se Roman fo ato sa anwo ne nkire se omo ye onyankopon achidifo nti Asante nkai so de ebunsam achidifo da bi nti ene sadie omodi Kristo na dane ye ne oma no yese befa Kristo na de dane omo so de e de abaye dim nti omo we no mere ba mo so mo wo ayi supamu ba omo nyina so omo ye kronkron udu omo nyina so achi a ho beto Asante nka so ye kronkron udi na chi so ahoto so ampa eto da na nti ase na akwaye den se menu mienu ye mu bia ye Thomas ye beti ase nanso se already na na ken na wo ti ase yi a Esiopemu na ye ne ba mo de aye nwumi ompe kunsu ompe adwamammo ompe awareseye ochiri kro no ochire wudi ochiri nkonkonsa ene bone bia saa nso na Awurade enu mere ba Yesu Kristo ono nso chi niema amabobọ so yi nyina obi en ho so ana Esiopemu wo Yesu kadrokum nipa wo David onye sa akura onye sa ofo awareja ye so ne awareseye ne adwamammo so ofo aso kura internet se kamia kwakwa se se gidie ne ba ko na se ekwan ye fa so wo bia no we obebi abese ka soko na ukurehye angafo ya chini se ya ne abo ehye ne ekọ e na aba ha nso ana na nso de doso mo friends doso besi na sene na ebi a wasa gem na atonwom no atwa ne ho a ekwa kowie ba besi ni nyina konkon yeso so Komfo kura to Kristo no man no nkire se wato Kristo nyum to onye nyame dipeni kwa se wato Kristo nyum omoto no eye nsem ne wom e kan nsem nti se me to Kristo nyum anyo nkire se me ye Komfo na me to Kristo nyum eye afutu sem na omde ato nyum no abosom so nyina pa afutu omopo odo ompa nkabom na abosom so nya discrimination nyim onchichem onchirechirem nti mo se obi ye sofo obi ye Kristo ni na o discriminate a ana na ho ye mo apa because won tesom na se
because me say me fear me we me sa Christo for yare me sa nkramo for yare me nka say wo ye Christo ni ko but can you imagine say so be abosunsun ni mpo na se bia ekom de no na of course of bi wo say wo som bosom no apam no obi kura won ma na omo ye omo wa konfufie na omo kura Christo fe mo fa mbosom so mo nko omo pam no so wonko okay mama nyum no ba ko nsa nka ho ojo aye oje ye ojo asantinka ye ojo me mrawo aye asantinka ye asantinka me mrawo aye asiepa mu me mrawo aye ojo aye sofue famenya asori aye osofue famenya asori sadi osofu bewuo sana Komfo bewu sadi Komfo bewu no sana osofu bewuo osofue famim preach kura sofue famim preach aye osofue famim preach o sadi osofu bewu sana Komfo bewu sadi Komfo bewu no sana osofu bewu aye sofue famim preach ajaye obosun chane passe ampai osofue bosun chane passe am osofue bibi chane passe ampai osofue bosun chane passe ampai okwa asori abewu osombosuma bewu okwa asori abewu obiara abewu okwa asori abewu osombosuma bewu okwa asori abewu obiara abewu ose okwa asori a obewu osombosuma obewu nkanyankopon se onno abosonsomfo dia ade na nkomma akristofo nkwa nyankwa na nka abosonsomfo nkwa na sebe nka omungu enso nyame de obia owuo de da oma depedesene bia na ya na omuka se daachi uwu a wachi ne haya asase so haya uwu atemu ne wasase so ha ebre owu a woda mpamu a ebi owu a woda mpamu a o amanfo Komfo Gyau die kure oya de o obuani pa o Komfo Gyau die owi die ho be kire ye amanfo ka ho sempa no ene ne watemu opa semewu Komfo Gyau no onyenyenyenyenye itim de ye ka ho sembone no ene na obu nsem gyem nti obu nsem gyem ne heaven ye father say so ya ne mo ansa na obewu abesa ba bia me ya wo no say reincarnation no ene kire say wa ba heaven je say wawu ni asa wo foforo nti wunya 70 years a obesanya bia 60 aka on efe ne dan kwa anaso de asam foforo bu ekure na meka no se manya 70 years na mawu enam se mpapa ya na me yenti amanfo bɔ me din na Gyau awu ya haye ya kasa ni tinya mehwɛ se de nipa si ka opese me kra ne sa ba tasifo sa se su bi mu ti masa benya 50 years na 60 years asa ka 70 na betwa no nti de bia na me wonkwa eti misa wu na se mesa bebo bra no na eso ni pani a mesa ba bium ene efe ne dan nkwa no sa na tie tonight I won't so ka se heaven ni ho ana heaven bia no heaven na wo ho no yese me mawu na masa ba na bia na abusua na me wo mu no bia na ma bepie ma pia abusua fufu na kra na hu na timu no eno a ne sa de ba na emum no me nipa dua na nya de me kai se Komfo Gyau be kom bredi pen Komfo Gyau kom pen kom men kai sa ene efe ne heaven na mu heaven bi ni ba bia sabi nyame siesie baabi esi abrunsan da daachi ukowu a usika auto collection no o de siesie baabi ama se ba de wakofa asema wakofa ba siesie woni yehu afo enyam de yehu afo se na ma no appoint 9 from se dan we back we ani ebeta we ni ebeta e bibia no aya se so ena na won so ene ye bon koma wasa akofa we dia betu mbire busu ma sante nka na kire me mo se nim no kure wonu onim bibia nsa bibia wasetena obetena ne prempren wa he abrabo a ye bebo no ene be me hu se ebenya dankwa na wo dankwa na wo kire se wo bo abrabo pa na wonya bia 70 50 na wu na wo kwa ya sa mo aba awo fufuro me asa me awo fufuro na wasa ba betwa bia ka ho wo sa to aso bo abrabo a wo to aso first wa wo ko sa ba na wo kwa wo be sa ba biem ese eno ne dankwa me wo dankwa eno ese wo te boni mu dia wo ko eno ano no wo nsam be bia se biem eno sum mu na awo no ne efe ne bo nsam gyem ti wagire nyansapo so aka se heaven ni ho there be heaven bi enu heaven na wo ho no omo crucify adwen bad wadwen ko egbu e wo se ye ma ya bra ba ye bo ne tene etene enu ne hia because sia Christopher no kra nim se uwu na se sofo e bebo mpa ye wo funu so a oboni a wo ye nyina wasra ma wo ndebi enu de do na sa na mo dwen gidi wuye sa na mo dwen wawu na sofo bo mpa no de wawu na wo ko ne mo nipa na atwa ho ahia no udi ne ye bebo no
anu na beka wa asem no na kire remark ampa obi o beko ni funa sa wonko wawu ni pesa bobi akra aha as ni pe kan sem a enye nkranhye se no na ma wontimi mpie bi nana yento aso na yenko me no meka asem yensen mienu no aboyi dade be nam o dade be nam efiri obo dade be nam o dade be nam efiri obo dade be nam o asukwafo iram wo se ye asukwafo iram wo kubi ye dade be nam o dade be nam efiri aja o dade be nam o se sebo ebe nam wa sesika be nam wa efiri bo se oman ni betima gina efiri abosom se yade bi betima yeyi a efiri abosom nti obo no eni abosom nti ye abrabo ye bobe yeyi a eni se kan no yise boba na ase amna ye nam nti boba de untimi nsan ho se kan e ma ne yeyi nti se de na wo kan se abrabo a bebo no woni daye mu a woda ho no ensamo e beka fa ho no eye watemu a wo die eye papa edi wachi am akwa asaba eye boni edi wachi am wakokora wonya dan kwa no ye betimi agina so ane akase wodwumtini Charles Kojofusu aka Dadilumba ni wachi ne na brabo obeboye a yetimi kase obegoro ma ho beboro adwaman esanse wo ye yate se ni manum no eye be se du baako ma be se nan ni num asese ene ono wo wo ye abusu apanyin ne be kai de ye nyina ye nso yenim e wo Ghana ha a wo no abusu apanyin na nkasa bra lumba ewu ye na wo ye interview kai so ba akope ene omu nim so wa ba fia wa be wa na odina be kire ne akosi ase wa no si ye nyina so ne aka ene nsema nkrofo aka e de afa hu ya ene ne be ka se kwadwo de wo nya dan kwa wo pe wunchemu a wo de mai ene de me maka de ya kire wi ene wunchemu a wo de mai na se be ka se ye nya kwadwo biem e wa asase so biem se sa na ejina so ya kode ya unya wu na ufunu ho nipa ete ho ebra ye kosi yo no nipa ete ho no wakuntam bebu se papa wu a obeba ade wanim na mum se bone nko na ye ka so de ya na so obeba biem ni eden pa yenre ni wechi ensem kakragu mi banam de aba bisa ba mu abi ono so akodi abini asem ni wechi mi jinsa wati bi eni ade a me de amini ada agiti sanse na me dwuma ni bre na nka mpese mi bisa sunsum asem ba ko pewe zanse ye hunze ye sunsum wo nchemu bi ana ade ma onim so ana ye kwa ni se obi awuo ne de nkatani mu akata nanim broni ba ka se normal sa obi ewu ede nwura ya de da no ne de nwura akata nanim lesi se de aduane ye de wodi konkunjiri nde saa de me hu bi dana me nti bi mpeyinsem so da sebe Komfo kura mpo ye Komfo asunsun san ne so no wu ebie nanim obi ahwe bi oda mpam ye goro na otwe ansa na besi ni kura ye si me hu se sofo bi na ye ne saa de I don't know ba me de amamre mu no me hu bi saa da gise bi o hempon edu kura mpo ye de da no ye nkate nanim o ba bi ye nkate nanim but ye nana ye friend say ye de okoya ansa na say tu bayi refindi opoku ware ni nyina na ye motofo anketenketen Nyansapo de atini se ena abrabo a ye bo no ene yamamra ye no de ye pe na esi ye mfa de nanam sa wotwa ye no eto ho ni so de ye bi decide no ene na aya na ye mu bi prophets ni komshefo no so no ka ho obi agini sofodi ti sofo be ka kire ne se munyesie no ena woye nti ebi won ma ye prophecy bi epie ye se omunye no mu yiso bi anu odwon aha na chese bi omunye ni sei omanye ne se bi achi ne mabewu ana sei no ma ye sa betima ka se bi ana sa ntina omunye ne sa okay but why de umfa wani hu bi da onti bu mpanyin nsem da kokan de ye nyina akra ye nti bi da hu bi da se bi amsuma betima ka se Komfo je owu a ebi amomfa me doso enkata nanim enne wo se mabusuafo eye ti sa no wo nche ya untimi ka sare ntina mo de doso akata nanim ko woni ba bi frɛ ba okay woni ma minim wo de mamisa o se won hwehwɛ ba bia na agya waten was akwara bia frɛ ne yondon pacho de bi oh waye no Twini Jonas ni akuma na no ye nti ne bi no friend say Twini Jonas ni akuma junior ne ade a ono so ne na maburuchire wo bi ene ade a twa da pa mpanyimfo ne obi a wo ye mampanyini kura obeye achia me no nyina wo maje wo mo de ne ade na me ne wo kasaye de abeto dwane se ono so ne nan
nyame amwakura wo ewoso mu twa sanse adokotafo mahu wono ani interview TikTok a wo ye ne nkrofo ya adokotafo ahye se wo mu antwa ne nana ebekwa akoka paako na aka na mo mbe twa ne nyina mo ye amputated ni nyina ekoba ne se yade aka nan no na ene abeto dwajagoraja se ono na aye ebe otu kwan so kwa abrochi no so oba bia no ne ntia friends and girlfriend so se ni sika be se 50,000 ena su kono mai ede ko ya ukoye no abroke no a wo friend kura wonya ne ade nti hu sa baba no nso mfonyini osuo to no wote nsuo no wo twi ne to ase na wo kanche enno mensam digu abema ne so ene ade ena sede mpanyimfo nso amaka wotwe o madape enne idie atonni oguso de chewpa magana fo nyina se yemwa ade edre yesika sem ne ne busuafo apaw na ne enyi sika ne yemwa no nsa no yade na we betimi akasa yisunsun mu asem ana yo de atie nyina ne se abrabo aye nyina ye bo no sebe se suma akura asa na so na wo ye komshini wo ye difo wo ye konfu mpo a woni ukwan se ukasa manetra upeni memi se obi ye made na ye me yempa be me din passe me din atem ba de no kura de be ka kire ho na mu se me di watem na me de si manu se we de me hyehye ateni atwere gu pepa so akodi na tem a de bia se woni hwe minti untimi nyam hwe ni ade de aya na emu oyrom na yanka hu se obi awa abusuam ena abusua so obi awo mu no so no se nya obi mpo wadi na tem abonti mpo aya na abusua no wabra ba wo bo no ye mpo anko ahwe ase na okaka obi wa abonten ese bonten si ni benya ho no fifi eti no de mekan se se wo bobra na wan bu ade na wan kasa yie suma betima da no hu nipa amodi na tem ebia na akra mo kan odidi atem basabasa na busum betima da no hu nipa akọ bebi o wona ka afre ne se me nana me po asem ubu ade ade na odo hu ko fole ateni misro menye bi wati ebie na sunsum kura nka ekochi akura na ekoha akura na betimi akoso na wesa obesa di nipa akura atem se fo asam kono a meye ma se enunu firi wa de kura na betimi anya no nti afutu se wanti a okọ antiade nti no sa abasa ebetimi akase so odi atem obi ate obi anso se uyi obi ade ma ne hye na koma so wan bi na no mpo amodua akoma ye bosom ipadua ye bosom o ka bibi na hye na koma it will work ubu wonu mo na abra boy se o ye adwuma nyi mema bebiri ye kura mpo ti ye brepa but eye ma bia no se mo kabu ye so na ma ne basa aya ye nsuro no me isuro dua abochen no me but no me ehu eche dua se de wa bo amwate o na no dua body e be chiwo mo nso o yale ko baabi no me so de wo nyale eno anse osika se mo ye basa na wo so ade ma ne fa to so me nkoyi eti no se wa ye sa ma sa aka no ma e wo se opachewo ogusu pachewo so ye mfanje Ghana for mfanje oh so omo de chevi se ahohom ne nyame amana hunu se de wo ye no ofum okay na wo mfum so a tumi enyawo ofum na tumi enyawo de tumi nyawo antempa na no apachewo ebia na tumi na gyawo okay so wanyawo a wano asem na yuka na se biribi wo ha me mfa ne me ni agro endo to ne ma dense mmisa we atwatwo ne ensoro nko nansa na no fanwom hye ha ma me ojo aye wojai ye ojo asiopa mure ojo ye na ye krom asiopa mure o ya sukase bi oda ho ade a won pa ni bayi o na kwan bi susu anhwe ni obachi wa o aye na aye ye krom asiopa mure o ya sukase bi oda ho ade a won pa ni bayi ekwan bi susu anhwe ni obachi wa o wose yekroma suopa mu osukese bi oda ho ono de ade a won pene bayi konkonsa ni wotena adanse kurumu ahoya awudie sa ne man de wonpe nti wo yesa ade na wutwa no a obechewo esuo ni mpefi tabi on de simple entitia nana me hu mfonyini bi we de yenre ya na wo twa konfo jonko konfo bi tese emfonyini na mehwe no sound on I said the sound at home. Meti boom. And ready idea. Who ni say me ana who ni say?
me dem hu se suman na enya wani kan eye suman ena na wo hye asrafo che ena ade doso no abiam se ayete se ntoma na watutu ena se bidi asase na me hu se na eye wo na me hu se friends esi pimana se esi okure na na no no te ho ena wo mache ena wo ko ti uko na ba uko no aba me hu ya ne se Komfo baako doso ni bisi na sene sa ena waboshire ena se brew bi no wode abobɔ mu ni ade a no onu nso gina ho enti ase be koba se me hu se wo ye won nsase ene ade a ne hu se onu nso de ne nsa epre wasum sei opre wasum ye mu ya ne se boom na wo mom de amane kese na e de ade a nana saa suma no e na kwasimum akwasi o fe na kwasimum okay o ye mum to oba masum oboroboro masuma no wa machi na ade o mpene se na ntwintwa se bia waba na obi twintwa na nam ene odi agrobebo na una o ye bosom so na oba na o se sebe one na betu na mo se de ositie no a na one na agro memam one na agro memam dia ene wo bo sunti odi na summa no se omo se ase sojafo mi no ehye na mudi agro on se sojas we bo we ya we abo we bo ya no we abo nti ono no ye ya akwasimu bo na sum wie na o se nipa no mo emo na suna nipa no so edi ne nsa epre na so na ze onye ba mu ntimi mo onye sojani na so o kire nse oye sojani chen no ene ene because adi boom ena tin kasa sa ko ba he nipa de enti ase ba obusu no de omote ase ne ti senko no so bo kase enso ansa de che so no so ye sojani na nka won so de amane sa na mo bo ba na won ti aso bim enya ntokwa se ombeko ntokwa but on se omo nete de omo ye ase omo nete de omo ye ase se abusu mienu hia na ba ko yonini ne ba ko so ye primary omo da fom pa na omo mienu ntokwa ofom wo ba wo ya chiama na o gina nche abeka se Komfo ni mienu combat abusu ni mienu omo hia na omo nka omo kompa momo nim de team moja wow ba wo gina nche abeka se bia Komfo no kom eso nye ntokwa wow say de si ye na ebi kura make se obi anya bi ahwe no na say san nche mu na odi amen because on say abusu no bia ne na yi nti no bu ho abusu bi wo si fo won pese obi ebe challenge na say obi betwintwa na nem nti say wo kodi a se bunsam kwa si ono yesuma brani ono so o south pre na brani foforo bana brani ne yeso ono ne be south pre a bra se de abusu ni huhuru no ehu pa otumi toche se de sebo ache nte basa omuye no omuye so omuko mini one Komfo owayi bukanche okomadade na ne ye brani mire bi ne ye bomatenase na me bonsa ne ba na dade no pija me bonsa do pijama bonsa na boho o pija wantini on se me modu chen kakra na boso no so ba bonsa so ba ne modu na ho na bonsa pija na bo fom nti wo te wa beka se bia ye mi yedi ye ko but omo nenim de omo ye nti aboso no ye wa soja fo ho ye wa police fo ho ye wa CID fo ho edidim nti wo police ni de okosi soja ni a untimi nkoye wo ho so ye sojani nti aya na susu ya nulemu a eno ne ma e ba sa okay nana agro tu anwum be na mudi tu bamba ko na mintu apone enko ojo aye ojai ye ojai asiopa mure ojao oja mi bi koda o aye nana koda wa makroma yedi oja mi bi koda nana koda o amakroma yedi oja mi bi koda o Komfo je u koda wa makroma yedi oja mi bi koda nana koda o amakroma yedi na boso no so koda enyuma ya di ma no se boso bu ho ma ampo so be kontem na Komfo obre koda aye koda ma iri nabi koda aye koda ma iri nda asio koda ma iri na katachi koda ma iri nabi o koda koda ma iri na sio koda ma iri na so so we na mo pam no so on kwantem koda ma iri nabi ya mre ani amuso mo koda ne yanso yansore ne entu apo ne atena se ya bre na na me da se o ma ho kwa me ne ba cho me da wase pa absa awie na chese ye ne nana asio pemu Komfo Gyau enkomo twetwe no eno no ewo hono ye tu apon ne akona se de ye kan de kire mu no mo chia miensa oba santema mu a ewo asemka ewo hanom a ye ka kokofu ya ka kenya ase ne ya ka sante hima
omo ni mochia miensa no mochia miensa ya anso ho e de betena ya ye bo nkomo e bo aye akom ho enkomo yi bidi ni abia pani ousu tuomi na yemfa na sendi emfa ma cameraman Appiah na afi Ebenezer omugina chiri etwa ede maaye aye Nyansapo kasamfonyi so se on subscribe ya bomoden na subscribe ya na wa share na wa like memre mfi so od wadwe nchen so ebeto de amame ya mamu nyina mu ene hwa oje ahene wa adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabum oni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya